Yenyankopon utumi ebro tumi nyina so. Bible says so be perefo adwuma wonye adwuma. Bible kasa fa ho se ye papa se obi gina aye sempakani oye osofo oye kyerɛkyerɛfo onye odifo anase osmafo yenyina yedi adanse se enne edwoma ehia ha de se de ha ye kama ekyere se sa atwerɛsɛm na bam rade enhyiran ka odin wɔ Yesu Kristo din mo bompaye edawase de yatie ni ye hunu nyinara brade wasɛm eba betwa to ye mpae ni se wobɛba wasɛm no amankwa ba wasɛm bia wanya nkwa awurade tintimo no ye wanya nkwa afiri ne nse awurade fama no ye woni nkwa awurade ma ne mfiri ha nkɔ abra wonya nkwa edawase wo Yesu din kɛse no mo ne ye bompa asafo no nka emi kakraka ba akon nyame ontuno bo ase nhira mu nyina asɛm a ye tie ne dia da so say traveling to eternity. Which way? Ye tu kwan akɔ emfisanti mo ekwan bɛn ene enam so ebrabusua kenka won tribute no ene eyire ene mmade no the word eternity epie mu bebre na ya meka nyina ne se obi biara we odasani a wote hane no we yokwantofo na ansa na ebefi asase so akɔ ba bia ye kwa ye mmabio no ya yehu ni se enipa pi etu kwan kwantio ye nipa ho ade ebi tu kwan kwa chirichirichiri ebi nso tu kwan a ebɛn na se pase obi tu kwan a ebi san se ede na ode cross so I'm going by air, I'm going by car, I'm going by this akwantio mo no ewiase ye de car ye de sacre the motorcycle, a toda a nine, a binso, a aeroplane acro. Now, say, oh, two quaya, aeroplane mukrana, betina, or baby, I didn't yemanu grow. And the carbonsuna betina, or baby, I didn't yemanu grow. Now, quenchia ye confis, santi mono, baby, I qua, ye mano, baby, I watch it, and ye jumano, baby, a calendar, huiano, oh, qua, in fact, I disobey a day and call. Ewo kra eno honhom kwa ena ekro ma menom ne me papa nom se nkomo bi wo hwa wo se ebo na de kesima ekonipa somo a na ye kwantu a etu konfisante mu sa sembi wo hwa wo se ena eka kire ne ma ja eka kire ne ma sofo ka kire na safo mba no kire mu ye kire no mo ti ase a eyekwan a etu ko enfisante mu Tutu kwan bebre nenso odasani bia wo wiase ha woti ha ne akwantio kase bi wo ha obia betu bi enyi wiase akwantio nyina na nipa timu ko bi ise bia wo ba wa brochire wo ye mame ana papa wo so obedi menche kakra na hu abrochire enti se abre wantumi nsori se be kwa akọ hostel e wo brochire abre wa wantumi nye se akọkora so ntumi nye de se akwantio a ye ka ho asemoi we are brewo, we are pakro, who are modi, when you have modi, will be a becobi. Now, a choir de concern made can a wo. Briefly, we share the meaning of eternity. Ye kase in Visantia, any day, eternity. Yet also, you know, it means into eternity. The car never, the aeroplane as a motorcycle. Thirdly, making preparation for better eternity. Ye didn't kind. Unyankopon no ankasa akyerɛkyerɛ eternity ase ɛwɔ Isaiah 57:15. O say Awurade sie ni for that says the Lord, says the high and lofty one that inhabited eternity, whose name is holy, dwell in the high and holy place. To Unyankopon ka kyerɛ yɛn sɛ ɔno no nyɛ watch no ɔde yɛ adwuma ɛne yɛ calendar ɔte hɔ afebɔɔ mamenti amen. The Bible says Nyankopon bo nipa or the form that tie nwunu nipa no home nkwa home gu onipa mu no nipa be o krate asefo ti Nyankopon bo ye se ne seso eti se Nyankopon enwu a yesuso ye nwu da obeka se asofo nye funu na da hoyi ewu a ye nua na wuo no ye honam wuo
Nienti e ka se wo wu ne se ne honhom ne ne kra na enwu da no eyedai ifiri ni mu yesi wa yedai wo ti se ka se eternity ade e kan ne se time without end emra eni ewiye everlasting affable endless ade a etuo ntwada forever and ever and ever. Let me hear amen. Se wujidio wunyinio wokwa sorry wonkwa sorry wokai bible wonkai bible woka wani gusu a be gini aye kan yedi ti minum yenu a yegina ha yenti ase se ebra wo ma me betu awu atu fom nga unwuda uwu a ye hunam no osi Nyankopon de from the tie nwunu nipa ena ohumi nkwa ahumi gu onipa mu. It is a base onipa wu a osi dotie besa akohefa said the day eti kane no na honhom na san akọ agye Nyankopon a ode maaye no nchen. To kan Genesis chapter 3 verse 19 a osi wani mfifire mu na obedidie kosi se obesan akọ asase ase if you say eho enu oyi wu free ye dotie mu ena wu free na dotie mu na obedai onipa bi o wi ase bia ye wo tu ho nga na wo return ticket ye dai ekura ya wo atu ho obi free ha akọ ti nipa yesi onkumase ha Omoyesi won Ghana ni wiase baby omadi mfie duadu ne aduasane wo hawa abnamo no omunom penu nyina san ye dotie the Bible can will say bom ye tosum ye no the means into eternity. David ebra obebe wuo no friend ba Solomon and o ka kire ne se me ko asase sofo nyina de ekwan. 2 Kings chapter 2 verses 1 and 2. Okachre ne ba se Ewrade ebefa 1 Kings chapter 2 verse 1 and 2 making kind in feature se monaye huno o say efe and David na beni se obewuo no o hye ne ba Solomon se me de miti Nanano miko asase sofo nyina kwan eti yeden na ye oberima na hwe Ewrade Onyankopon ahyede a obenante na kwan so se obedi na hyede ne ne mransem ne na temudie ene na dansesem so se de watwero no Mose mramu eno the wadi yie de wo ye nyina mu bebi a obedai bakro ene nipa ko ejapade ho pa David no sika kokko ne dwete na Solomon by also masika kokko ni gwete yeti sem futuru wo Jerusalem abonto ni nyina echi no David amfa kukuo bi ehye abase asika kokko mu enya ne ba Solomon yodi jano ne nyame kase nyame ewi asase otu hu si wona osum nyame pa o mame no papa o munim nyame o mpewasem na sorry nyame nko anu na abedie eti nia Bible kan say se base yemre so na se ye kwa yemfa airplane yemfa car yemfa moto yemfa she uwo ena dia ye dai ekro eno na ojuntufo no ka ne enyom ediokron ode uwo tutu anoma bi a wotuo ho se will fly away eno na ojuntufo Jim Reeves ono so bo nyom se will fly away na kwefo no nyum so se eteya so a ehu se omo kan bibi wom say you will fly away dofonom nia e wo se ete ase ni se usiesie wo ho wansiesie wo ho owuo mre so abedai obako we free ha wo ye tien obako iyare a mode no ko abruchire se nyemra so a obehwenye de ifunu na ye dai eba eti ebra woti ase ye twatro no was making preparation for a better eternity.
Ose usisi wo ho papa. Amos chapter 4, verse 12. Therefore, thus will I do unto thee, O Israel. And because I will do this unto thee, prepare to me thy God, O Israel. Ose enti Oyankopon say na meye wo se ne ayenua Morgan da hoi. Enti enam se meye wo say enti da kro do betu adaka madofo ni busuafo atwa ho ahia enti sisi ho ye dai. Woni me ya adwen se wiase ha ye siesie ho ma ne ma bebre. Na de ehia pa se ye ho ahosiesie no yenye siesie ho ekwa adwuma, siesie ho tukwan, siesie ho sidan, siesie ho ye wedding, siesie ho ye ayi ahosiesie bamu pa committee mu a ene tra ho ye sa ne ma no nyina. Na onipa no a obewu no se sa ahosiesie nyina wo ye na brabo mu a na se won siesie no ho ama owu a enye ka kire wo nua se enye. Ura bi efra no Caesar and your kai brana or de wu pasoni. Or see, I have provided in the course of my life for everything except death. No preparation for better eternity. And now, alas, I am to die entirely unprepared. A broad tears as no, a dear who says in one year. Bibia o ye biano or bohum di nyai. Nanye ne here panos wanya day. Anye ti oka na ni egu so no na aye enisionia reho asori mpojama wanko bi wo hu kwan e fa so bompa yenya last minute ticket no ane se okọ ne sa basa ba konso friend said Thomas Scott, once Lord Chancellor of England, said on his deathbed, until this moment, dying moment, I thought there was neither God nor hell. Now I know and feel there are both. And I'm doomed to perdition by the just judgment of the Almighty. What a sad story. I thought, I nyamede mawo no. Wanfa anwene wanfa ma se dwene se heaven ni ho ha nyedai. Wanfa ma se dwene ho ne ka se nyame ni ho. Asori ho hia, Bible ho hia, asofo nyina ya atrofo. Adwe nyame de tu witrim no, ye no nti no de tu witrim. Ne Yankopon se menkan kire o se nya wo wadwene kitikiti we ne na dwene kase no. Ena nya wo kwan kitikiti we ne kwan tetrete no. Obi biara wo asase so a wo dwene se hell ni ho heaven ni ho. Me de ni tieti America ni se wo die wuna hwe. Hu hia se obe ne be yire no kotu Bible ne ne kekaka ho nyina. Wo die wuna hwe. A wo ka wani gusu a ebe wo se atwa krakra ya dai. Wo be hu se kakim ku na wadre so nko. Near Arahun said, Nipper pieces, your homa, or you know, or man will boost your for me tear said him in Pesa Miri Huchino cry, me Pesa me Mahuchi or some Yim Hunam Pepe, a ye pa. I never catch you saying, a ye pa to almost sit down, almost see Cassa say Ghana, ye a young Koyan, and say, a cromful good Ghana, a ye a dorsal chair or mamma your papa. So politicians say, what Ghana in any munyamin woman say heaven or hell or what? Kegana brofu baba boy and busia. And him for what ye my so when him say hell or heaven or what? The catcher say, Cabrofu baba Ghana be boy and busia. A software war or my munin him say, hell or heaven or what? The catcher say, Kenya mania. A sorrowful you name himself, I do a friend of heaven in hella, Kenya Dre. Nintia de Bian when you are bringing yam sem kahon. Bible can't say more in here proof.
But I told them, Yamisha that the Diane so Shena Samoma. Nyankopon, me see Nyankopon me dinner chino. Or ye heavy a trim, or ye hell I had a. It is no ya dear chinyese or what I said, your Bible can finish. I say ya a day. A trim. It is me young some cannot mean for Niagro, and I mean for Niagro. And Profua almost yes, your Huma, or you know, or man in Yakika Kahunina, a yepa, that's a misani say, or no one casa, or CSC, a beer, or Becrana, or CSC and Huama heaven. A near Moho Sempa, to make Jinaha country of Busoya Quasia, Unimunyansa, mean yes, I Emum sem kinka free Bible munam kase nyamesia. Ukọ abekase sofu ni didi atemana. Look at Sempa. Look at Sempa. Eti dumieno. Echemo dumiensa no. Look at Sempa ti dumieno. Pinchemo dumiensa. Mintwa asem I am renti. Na Yesu twam na nkrofo ko awunyade ho na omko Yesu nche se bi papa ewu mi mame ewu enemo mu gyae no papa we osisi empa ka bi mayen na Yesu se na oji se no nti na mba wiase ana ba che awunyade ana eno obu bebi ka kire won se papa bi enemre ya ka ebeka se best farmer in Ghana. Now, only kuyejuma ho adwuma agrokra. All the modern practices, agricultural practices, treating the seed, or dear true brono hona inkura entumi anyiyi. Ene mebia also ye. It was said in obaina bano. And or trans or no kwana na kasa obronisi solilinkwe. Or no one kasa chire no. And that's some I can say. Enyema na basi apata me di maburo me mo ayoni atoko begusu no esusu a mebu buri nyina egu ma ye new silos na me di no buy day na me di train lean season aburo ho ye dia no yiri kakra na me wi a me kan kire me kra se papa ro kra de nyame asese no gidi se kra bi ye day oh bi munyini Osi mekachiro se didi nom ma honye dey to na wo niema pi se wa nya adwuma bi okura obedi ni nyina nyame amma wansi full stop do ka kire nse dey momie nyina nkan no aka se sofo kwa ne kan anadwia me yedey me person me can men dodo ho Ghana ye way we asi be bia ni power kwasi afodo so chenya safo akesie ni nkitwe nyina me sesei efi mampanifo so kosi asie efi himfo akesie ni nkitwa so efi asofo nkitwa ni akesie so efi asorma nkitwa ni akesie so me se kwasi afodo dey Anti na Nyankopon ka kire ne sa nyame kire ne enti a wo ka kire no papa no e wo sika bank bebia a odi ne sika kɔ de de no kɔ strong room ne ma ne mineral no onum ko si e be ka sika da wie o bi pa agoji bono ho lenso honhom a honya eye nkwagye a ye de kɔ heaven no ability said the Jews are there wa akukɔ onimu se owu a okɔ hell Yankopon bo wiase wa ma yankokɔ enwan ni mrechie ni niema tra bompata matra makom de papa fi o aba ko bompata matra ha bompata o motu pano papa manhuda efuro no si ye de echi manhuda se akokɔ bi aye mistake akowura gye no mu
Man who does a crama me no corner back one to after one regime. And I breach ye a coram. Nipe Yamia boya what can in us say Muse or so betray Yamia Samunia day. Or tray and say her or what. Ni pass ye Buse one day. Only a cook or one in Munansa. Iti enwu hia pa se ye kenyina won tiase a se base utu free hu kodru hela untumi na ho na bia ni ho betumi atwetwe references no kwa no ahwe Revelation chapter 14 10 and 11 and Luke chapter 16 22 and 24 sikeni no odru ho nya no osre no Ghana sikafo mo wi omu ni munyame nyina omu sre nsuo Umunya bida. Enye emfia pem ne nye emfia pepepem eye forever and ever. Na kauji se ye Christopher egu ha nyina ne eti forever asia. Ebedi nyame adwuma ho agora na. Obi asakra nyankwaje nyame ama honhom wutumi gina baabi eka nyamsem afoforo sakra. Enne wosi nyamsem go where you evangelism go where you follow up go where you uni munyansa. Aka nkwasiafo no ho. Enne mimpa ense nka be hunyansa. Besin ka obe hunyansa enipa omukọ ha nyina Yesu ne si twere ahoto bie ni ho omukọ heaven no so Bible ma yeti asese they shall hunger no more hallelujah neither thirst anymore neither shall the sun light on them nor any heat praise the Lord Yesu for back ho ha me ko FM ono anani ko efre ne Eric ne hire omoma ntem ma me bi wu nansen e picture da me phone so na ne yiri na danfo ne maame no onye dipa life ne de ne yiri na danfo no ti maame no wi ebe na otwe mienu achi no ye nua ba Yesu de no ohu maame no odaye mo ne maame no ka kire ne se ekomo timi isro mama duane ni o si ye wona wawuo no o si ha ye mia na o ka kire ne se edi aduane na obedi Okachen say I am in a mawu ne fibra me baha no menye aduane ni ta me bre. Baby am king kai Revelation chapter 7 or see there is no hunger no thirst. It is a mameno ko baby a ekom ni sukom wa na ye the opposite side of what heaven. Enti obisa ne say di aduane na obedi. No se medi fufuo. Oda ne ho akoye fufuo aman wo sesa bra bi o. Israel, Pechre and Crofo, we are Gidifo Nina. Say, Adi, ye chebi bia or we are say. As some which be bia or we are say. Some of can't and quajise my chili pomon sacrai. And Crofo being answered this way, and so I didn't know that. Otraka moi enyamsem osia enyamsem bebi obefa bi enyamsem ene oma hu bibi esoke enyamsem ka sika edan enye boni so benya sa na ema ni nyina na eni so mani twa nyamsem ka mo mamenti amen enti wo kra no a wudi hu agro no Yesu no ane kan yo osise onipa wonye wiase nyina na oyaden Faso bay anyway. As my Yesu canon said, the obisa one say, what is the most valuable possession in this world? A dear ben partner so much we are bibia. Dinka catcher said ni pebiani dotier. O crano and a son which we are bibia. If you brought what we are see. Se wo de wo hwehwa ni sika edan ni ka ni niema e ka ho a enye bone ne mo bone e wo mo ne se wo hwehwe nyame nyere enka ho eti Yesu se ba se wo hwere wo nkwaje se wo siesie wo ho atena se amanyame na se wo wi a sika ni adan ni sa niema ni nyina etumi ntua ka wo de yemfa ne se Yankopon ama wadom Ewiase sika nyina ye wodia oma bia sika ada wo mu nyina wa bosumi so ebetua rent ma kai wo mu nyina be service ma
na se u na woni Yesu a emfa so ho ana obi oho na wo man a tract na uso nyamsem wo so jigi ka o se ho we de na be me maybe me call police station na me cheche trust cheche mo mo yo se sofo akade e ka ho me so we eye enkwa wo se sofo dabi akade aka ebusika esne nyame ne nasem amempa ne se ene nyame behu ye mobo bisi nyame behu ye mobo Yesu ehia papa bi ye frɛ no Nicodemus say friend say eno charge no was share no say ye must be born again. Think Yesu ka asem no kire Samaria ni ba no a ko bia be dey beti ase. So kan kire maame na ye chi ne dwama momu pe no a ko bia beti ase. Na Nicodemus o kwa asori na oye pani e wa asori dem. Nicodemus na otwi bia ochine kom. Nicodemus sike bia beba ne nsem sofo nka kire ne se twa tight ansa no ayedai twa Nicodemus onya enembra yebaka se professor a wo kirade wo Bible school na Yesu hia no a o se itwa se yedai ye wo foforo eti enipa asomo no Nicodemus na mu no onte ase enenso sa na tie enipa pinya dai enti ase eti Yesu osasi asema wonte ase no asubio se ehia se wonya ofoforo nka mamtie ekasa ofoforo na che se awoda daaya dai ewo ho umma no papa wo a ode wo me no mie no eno ne awo a edi nkan eno ye hunamu awo ukan John chapter 1 verses 12 and 13 eno no ifri asase so ha eti ye wo ye funumu na ojontofo no ka se hwe amumuye mu na me na nyinse me bone mu na oye dai owo me eti ye wo a yo ma me na kiro se ka boa kwasea yo ma me na ka kiro se ma ye akokon kwampesi edini nansa me kwafuo ma ba me costa abako wiewia mu na enyo ma me na ka kiro se okosku wiewia nkrofo pen no mo pencil ewo mu eti mu omo mo hia se wiewia pen ni pencil ne omo wia Ghana billions nyira ye mama ya wo de wo chi mu tane betri ye pe wo mpese o ye body kra be na awo bi free sro hallelujah me see awo bi free hefa e free sro awo bi ye huhum awo eye ni pa na wo nyame na wo hallelujah enti na John kan say ye nya hona awo edi nkan mama ne ye papa de no bi tini ye body pa Yesu ba ya na sem no wo yem foforo no 1 John chapter 1 verse 9 osi enti obi a nyankopon awo no no onye dai that is no eni asofo pi Bible mu eni wo madwene mo omo de wo man se nipa de oye dai otumi nya dai me mame a woti ha me papa a woti ha ye ja Evangelist Morgan kwan me pa wo chew se wentumi emfiri boni mu enya fa hode wo boni mu a men so dieta so come when you go so abeko heaven obi aka kire wa o that down oye dai sisu nyamsemu bukata no nyamsemu 419 no obi obeka kire wo say wo wie nyame no adum no ye adwuma wo ho ne pause yenkoso tira body mu na adum no so ana ama bishop bi enya no Wama evangelist bi enya no wama apostle bi enya no ono enya no honhom wo se tebida Kristo sumo no uni ye no bia me pacho meme so ha ensan ko uwia ubeko chim yenti so ena ye hwan so nyame ayam bi no obetumi ayama wo so Zakiosu awasisi nipa share Yesu osisem nam kontompo so ajo bibiri bia me yedai ma menu a no osubra no ho na Yesu koto no tutu ono ogumema so sa
Ono Yesu ka kyerɛ ne sɛ nkwansuo maame no nom bi wansan kɔtena bɔne mu ɔbɛyɛ ɔsɔfo ba maame nti amen. Mfo na no ɔsɛn dua so a na ɔne Yesu ewuo no ɔbɔ mpaeɛ enya awofoforo. Hallelujah. It is a kasa awofoforo a yɛsɛ mekɔ asɔre yɛbɔ mo su ahyɛ me dene. Nicodemus nso ne abɔ na su ne ahyɛ ne den. Ɛyɛ sɛ mekyene kɔm akɔnkyene yɛ good. Akɔnkyene a adwensakra ɛnka ho mfasoɔ bi ɛyɛ dɛn ɛnimo. Ansa na wobɛtumi aka w'ani egu so wɔkɔ heaven no yɛsɛ nyame wode wo bɔne ma no na wɔhohoro wo bɔne nyinaa ma mente amen. Isa medi bɛyɛ 12-13 years for Methodist Church. Asɔre nso ɛsɛ nipa mmienu mmemmɔ mpaeɛ mmiɛnsa mmemmɔ mpaeɛ. Enwummerɛ baako nam so bɔ mpaeɛ no bi. Wie ne mpanimfoɔ de kanea ɛhwɛ mu anim sɛ sɛ sɔfo bi wɔ ha. Iti efi hɔ papa baako be preach a me na me read the Bible ni bibia ma no. Bi yɛ saa deɛ no a nso ntɔkwa ne yɛ kɔn. Ensa ne yɛ wi. Mmaa egu so. Bibia yɛ bɔne bia ne yɛ dɛ. Eyebi, usi said that pro May 17th, 1975. I'm a student who Kwadaso Great College. And the Pakanfo bi ba ho asika bebio penifo amoa de munim no hour of visitation choir. Your buyer now obeka nyamsem no go to text Ecclesiastes chapter 11 verse 9. No say abranche mo ani nyo mofras ne nya akoma pa umranti brem. Bibi biara wani hu na wani gye ho no wo de ayedai. Yeah. A man now pa na won price emieno peduka ho ense na enum no da kro no koto ase emieno we ka ten ba ko opentokwa ada me so na pentokwa pa u bu nipa se enum esa peduka ho na sa test no de twa to de se kai hu se ye wo ye nyina nchi yakopon de wo ye dai obeka se na menti judgment da. We preach Katemos in a minima de crow. Then the Holy Spirit convicted me of my sins. And me who says me trap bonimua, me work o baby a day. And ye. Till May 17, 1975, Kwadaso Great College. Oh yeah, Otta call. We kawo momuko anymore. I'm your house captain. My kaiposu will be your home. Somebody me call Bible. Sorry, I'm the graphic teacher me Bible home. Now na juna me born pie no. Nyame ba mi mo maminti amen. If you hokono obi a mehunu bia na meka nyame asem kyerɛ no ade a ye bɔne bia mani nye ho enwoma pi wodwom mepɛ nwoma kenkan pa me wo pi wo ba me fie a ye obehu ye nwoma nko a chefs akɛse bebree eti na mekan nwoma na akro me kenkan nwoma na mehu eyi bia homadon kan nwoma bi na watwerɛ no mu sɛ we ye boni we Kristo no ye boni a nyame ohunu Yesu moja no akata so na me nuru babia me am sika to ma me fa na me ye dai ti mu because me sakra na me kon do kronkron ye me kon do treni abrabo se wa sakra dia wo se ne madada no nyina ye dai twemu ti me ti mu ma no mu ti emu ho na deeper life bai. Tiniema ne wo makoma mu a na me ko adwo nyame ni nyina wo beka ni nyina na me se aso we ya no me dai ekro ni papi o mu mpe ni sa eti me hyase de me ho hye mu Nyankopon so aye madom amasa enisoade hu ya asempatre dwumadie eye se wo kyiri bone na wo suro bone na wo ye obi mfomso a wo kan sa me pauchew because me wo school Masi Academy. We be school no, we read books. Physics, chemistry, biology, English. We read any na who kwa me fast so I'm checking or supply office. But the books no be fie na me ye share book to be na me see me table so. Eti my ye juma wo jis be kwai me ko transfer wo jiso. Ti me kwa na me wo ho samre me nware na me bom pa ese urade. Wo di me ye juma pa e wo be kwai ha. If you say me ko ho no Inya fellowship wo ha nipa no pi da so gina mo besi ne ache so many years back eti rade boa me wie no obi ani dam wo
books no catch them say. Who say Yamidu ye Juma ewo a Jisu chair be quiet na mia you were a year. The book spoke directly to me. Iti ehun eto me so. And I'm a sister books doing some deeper life for my baby. Sister books doing an people Kumasi, me prayer store La Paloma, a doom. For bank saying I'm doing in Amuko Kumasi Academy. Because I headmaster no ho or nimpeni for a meeting Cassia. Woman on beside me quite so. And I'm so. Me pass school had 1968 to 1973. Me real books way in a. They say massacre me didn't in Abba. We are 2 minutes of here to make us. Obiana knows why I dear Pamana knows him sing Yamia. Yame say Yamia, Uma 1,000 cities, some 1,000 cities, Catty said in the Escano, coming from back. And no mucho busina, no mucho meeting. So I'm befriend me, my Kenyan smash school for. I can say for no movie, a bind Canada, or Munkaho. A young colano, the year, headmaster for now, omudi school aduane ACC that talk and the omonka. One frame mama mi bi buyer obey headmistress. Utie me o Hello FM Kumasi a to invite me koya me kokanyam sem kire omo. Zekios was sakra ye no niema we wi awde ye dai. Pepa mo cha so for me nuanu ma so for ne me papa no mo mu pi mo nyini che me mu ni mo ma che mu ni bibia che me. Ufie kura bia me nru ho me small boy zena nyame bo September me ko 17 me nyini kura. But me come what you say ye to me chiro Bible fufro kon. Obi biara wo ye Christonia wo so wa sakra na wo pe heavy akro no. Ye fra bibi restitution. Se wo mame na wo didi na tem papa na wo bro no wo mame sika na owiaye aban sika na owiaye school bus na wia te se ne me wiaye na se honhon krokro ba wo moa obemu aye siesie eti sane ma no nyina ya de wo bible mu wo se ye hunu ne ye hu bibia ansa ne ka ye ne egu so se ba se wo ye nsohwe na wan pass ye wutumu ye foforo nya sa enso ho ye aye kon wo nya heavy amaranfo usa wachi ba ye dai ye timefo ahonto wasua wabo collection wiye akonwa wato fan wato ama asori enisa ne ma nyina se nyame adom wo hwe ye no ana do call heaven pacho sa de no timi fa ye dai call heaven ye must be born because a born again amadi kan so ma me di kan wo nyame ye dai wo ka boni bia wo timu mensuro emohu Unsambe kasi oje bese enyehu ubeye nipa ubenya dankwa. You get better relationship with God. Your name will be written in the book of life. We are over heaven. So what you we jine sie no mo na nipa hu sampa wasakra obede be heaven. Sentisa na mo bia dada. Se nyame no adom one save forever any Bible mo ebinom so say Nyame no si bia no ye mienu heaven ne hell ebinom si purgatory nso ye dai nyamsumu for one away no na akasifo no nyina mo ye dai bi se wo koye no a de opa bia wotumi ye dai eye Bible say enye benkuma na ye hefa enye heaven above na ye he hell beneath ye must be born again. There's a base unya ofufra ufiefo behuno. The things I used to do, the girls I used to chase, the bottles I used to consume. The question is, traveling to eternity, which way? Sebase wuko eni gusu sesia. Ehimfa na obi bie no. Se wonim se oni ba ko na mienu wa brabo mu a, ka kire Awurade se Awurade na hu medi bonye ni. Oso bi oba me nche me yedai. Ye mmofra no, ye ne maame ne papa no ko afuom. Eduru ba bi a caterpillars sankobi. Omafa afuom ho nyina fa. Ti ye nkola no ye kwaya na ye feel fine. Ba bi abetu na sie bia na sankobi yedai. Ewo ho. Tu Nyankopon we, omamwa no fu dua tentene.
no atwasa wa bi afa wo ho ebe 3 weeks to 4 weeks sa sanko bi a yehu a ye dwan wo ma ye fanfanto 5 uhu na o ye dey sene wa brabo si ase ye kotro biara sene we si apratete biara sene bonsam de adua wo mu se heavy bia ni ho na hell ni ho biara ene wankasa wo hu se boni wo mu wadwe nyina ye kristine ebinum wi apetition sene e bia na yure be free boni no ebinum de ye tramo ebinum de ye wi ebinum so ye wadwen se ofa madodo upamo madodo ana ye yie sene we si ase ekodro bia se wuti se sanko bi mpo a ene ye be bom paye se wodi wakoma we ma Jesus ya me ka kire wo se we mo ye fanfanto fan ka se fan sutra sine mom paye si wutra sine mom paye fi wakoma mo asori bia wo so ye deepo se ye lowo se ye high se ye dey boni wo mu a wutumi nko heaven mane nya dai you are no bom paye kan bi kire Yankopon se rade se ni ametie ni ni hweka bi tu kwan akọ eternity obi no kan osisan ka ti asefo nim ne awufo nim a obi abedi Yesu echi udru hell a ho se wuntumi ngoje echi na udru heaven so abehu se heaven ho se ya ye ti ase ya nim se heaven ye ri nya na nsesem hell ye ri a ehia se ekanyam se mpiasa no asakra bompaye oni bia uti Bible sisi ekanyam boni kira oye no kwafo ne de ai trinini so de mboni be dai chen watie ho afidie ntini nyina ho bibia wo ye ma asori bia ye etumi mfa wo nkọ heaven Yesu na sisi heaven amaw wo so sakra na body nyina be chew ka boni kire no no fa nchew ba be bompaye ise wa hu se uti asori de munyanya no apajansa kosuru ka kire rade se ne bidi made so aye dai aba na me mompa obi a wo pese odo hu mawurade apajansa ye mfre wo ma ye nimresa apajansa na nya adanse se urade ne mi jama brabo nyina aye dai chewsa mo me mompa onyame a wutumi ade nyina aye ye da wase eyiwa ye tonton ye kamfo ye hyew ni munyam so ye urade obi ani wanim no obi anso ni wachi wasema wodi amaye no uso obi ani obetumi abubu twirosemo ne waka no enu a na beba mu minimatiefo nyina ahye so obi biara a wate asemo yi wo hu se onyina yie enne opeso ode ne hu ma urade opagya ne nsa kiro urade gini free ne boni nyina mu wo Yesu dimo bompai so betwiro safo no nyina din e wo nkwanoma no mo Yesu moja wo hwegu kavre ne urade fa hohoro obi biara ho nati obi biara ho fi ne ntini nyina ho ya asofo wo ha ye edifo asmafo ne nsempakafo ye nhwe Bible ye syllabus book no mo ma ye mfa ye de enka ho ye nka ne se ne tie the domedi ye chi no edi echi di akọ heaven o man ko hell antiemu ankase sofo ti na we nyina wo Bible mu no anka nkire me no asofo nso ni aye se nkwanwo waka kire nsa da wudi na woni ani urade me bompa ye se enye obi biara chefa wa ha wo Yesu de mo waye nyina no kure no so no kure na tumi aye ade hie urade me bompa ye se eyi hu bibia ebe fi ha akọ ni ye ba bibia nya jojo obi biara waba ha wase ne mro obese ni sika urade mani nye kwa wo Yesu Kristo de mo ade chini ade sai mu bia nwene ho se da ko ebetua na mo akowuo mo e konfisanti mo ya hwehwe heaven ya hwehwe awofofro trini abrabo kronkron ye kira kwan ache sika ne adane ne ma ya hwehwe ni nyina wo Yesu Kristo de mo se base e kwa aya suntwe ne anigye e da wase o Yesu din kase no mo ene e bompa asafo no ka amen na me tule bo ase enhira mo pa